Yo abusuafo esan ma makwaba ene so e de ba dache hini kwaku bronya YouTube channel so ene so obi busa se de na dache hini kwaku bronya e wo de mai ene edue yo ene de dache hini kwaku bronya wo de mai ne se e pese ye bibi fa selfishness twi ne ye pese min kuminya ye pese ye bibi kakra sorry kakra bi ɛfa selfishness ho ɛne deɛ na ɛta ɛkɔwie wɔ mo saa nkurɔfoɔ na wɔn taa yɛ selfish ne nyinaa ne sɛ tietia kowa bi tena ase ɛwɔ mantam bi a community bi a ɔne nipadɔm na te yes mfa ne saa sɛ ɔne nipadɔm na te na papa yi ɔne deɛ ɛm sɛ ka ne nko a nka wiase nyinaa wɔ no nka fidi a na me kasa so yikura mpo no ese nka medikan ekosere ne ho akwanya ansa kura na mabaso ebedi di kura na ese di kan kodan no ansa emse opese wiase bibia kura no ne de pese min kumunya emu di yepa na se papa even at all se otika mu kura na so bi besere na de a di yepa se obetimi atrene nsa anaasɛ waboa saa nipa no ɛwɔ saa kwan so ɛsɛ obi a ne tiri mu ɔde yie paa na wei na ne sika a ɛyɛ 3 Ghana cedis ɛyera 3 Ghana cedis ɛyera na kohu papa bi ɔbɛn ne yie paa ɔnyɛ ne yɔnko deɛ bato ne te bɛn na ɔkɔbusa ne de kɔto n'anim sɛ ne sika 3 Ghana cedis ayera na ma hwehwɛ man ni fie hɔ ni baabia me na mse me ba ha bebusa se bia wo ba ne bia ni atwa bi so ba bi na se bibisa afoma be di fie ha wo de wadaro mananka wo de ma de ama ona papa no se ono pa de no kwasem ni wo hu bibisa na ne ba epi osoma ne ba wa bonten opia woko o mai de wo ba obebusa ne se bia ono so n'ani atwa bibisa so ana no se ayo ene se tsadia ne metia me na chi kakra makom fi na case wo ba busa na ma me se n'ani atwa sika a ye 3 Ghana cedis enso esa so bibisa na wa maswati no se nti wono omudi nkra na papa ne ko ni fi papa mu nti we na no kwasem ni akoda no so bedu fi no na okutani nsem 3 Ghana cedis na ono so na kwala pa wo yunti no odane chere papa se papa me na nkwa so ba ya na mi hu sikai o form na ne fai no se ayo ene e fama me na papa so masikura ba ha se ni sika sei ayira tete sade a me de na de eko tiwi na papa yi agi sika no usim pampan ko papa yi fi se aja enten koma a oni me badi ye no me bai pie fra bonten ba so hu sika yi e wo form na odi ba enti ne o kan yi no na se eye ne de wo kan no ayepe nti sika no eni odi sika she papa nti na papa yi sika yi e bo so a o kan ya wo se 3 cedis no se 3 cedis no se da bi bia na wona want ni me se 4 Ghana cedis ebusiafo papa ya san da na no se one na nka ne 3 cedis na 4 Ghana cedis nti won fa ne 1 Ghana cedis enka ne ona papa no se da bi onya akoda sa nsema one ne be kan nyina wote pa nya de se obi o man sa 1 Ghana cedis no obi kura nko ma no one ne kan 3 cedis na kwada no so hu sika na dia ba nti 3 cedis ni eni ti so fi se wonye a de oba bi o peso de kubia on fanko akwase mi ni papa no e de asem no kokko so ampa se njika e wo papa no se instead of 4 Ghana cedis no man 3 cedis nti asem no ko wie court asem ni bia court fra asem ni ti afa no nyina nti de free court na no ba ya ne say papa wo se usika sen na yira no se
4 Ghana cedis no okay no busa akwadaa no sɛ sika sɛn na hu no fam a wo fa de bro papa wo se ɛyɛ 3 Ghana cedis no say okay ɛne de court bɛka kyerɛ papa no sɛ sika 3 Ghana cedis no ɛnyɛ wo dia nti san fa ma akwadaa no sika ayira ɛyɛ 4 Ghana cedis nti efi na ekoi yehunu sika bi ɛyɛ 4 Ghana cedis a ɛnum na ɛyɛ wo dia na ɛdi ama nti wɔn tere sɛ yenya 4 cedis bia ɛwɔ fam ɛwɔ bia hɔ ne deɛ usika ne 4 cedis na yehunu 3 ne deɛ ɛne nkyɛ sɛ ɛwɔ dia nti 3 no kura na wagye sɛ yɛmfa wan kan ho no kura san fa ma akwadaa na ɛnyɛ wo dia court egyina so ɛdi 3 Ghana cedis no ɛde ma akwadaa ne sɛ gye na papa ne sika wɔ sɛ ayira na ɛnyɛ 3 ɛyɛ 4 nso 3 ne wahunu nti difference ɛwɔ 4 ne 3 nso deɛ yehu sɛ difference wo mie pa nti bibia no ɛkyerɛ sɛ sika no ɛyɛ wura ne deɛ nti gye 3 Ghana cedis no nafa na egusu a ɔmo nyinaa ɛhwehwɛ ne 4 Ghana cedis nso muhu a ɔmo de bɛma anuanom yɛhwɛ pɛsɛ me nkuminya baabia ɛde papa yi akɔwie afei deɛ ne 3 Ghana cedis ne kora abɔ no wiase yɛde kɔ hefa ɛnɛ deɛ daakye hene Kwaku Bronya YouTube channel so sɛ wohwɛ me na ɔwɔ de ma yɛ ni selfishness a yɛpɛ sɛ me nkuminya yɛde wiase nyina bibia ma wo kora na ɛhe na wode koro de wiase mu dan nyina ma wa ɛhe na abɛda ɛde abaako pɛ mu na abɛda wontime na tuuru nso woda wɔ mu na ade kyɛ wɔ mu na wontime na mienu mu yɛhwɛ story yɛ ba yi ɛde na yɛfa ɛde na wofa ɛde na me nso mefa ɛde na yɛde tu yɛn ho fo kakra ne daakye ne Kwaku Bronya wɔde ma ne sɛ yɛma yɛn ni nsɔ kakra bi a yɛwɔ biara na nokoredie susu ɛni anim kan ba bi biara yɛde kɔ yɛma yɛn ni nsɔ kakra yɛwɔ biara na yɛma nokoredie ɛnso so ɛni anim kan ba bi biara yɛde kɔ nti ɛnɛ edua yɛ deɛ Kwaku Bronya daakye ne Kwaku Bronya wɔde ma yɛ ɛwɔ YouTube channel so ɛni meda mu nyinaa ase ɔbɔ adeɛ nipa yɛwɔ no dasɛ bye bye.